Genesis tinsia. Na nipa firi ase redɔɔso wɔ asase so na wɔwoo mama ma wɔn no. Nyankopɔn mahunu nipa mama sɛ wɔn ho yɛ fɛ, na ɔwareware wɔn mu biara a ɔpɛ. Na Awurade kaa sɛ, me honhom rentena onipa mu nkosi daa, ɛfiri sɛ ɔyɛ honam, enti wɔn nna nyɛ mfie 120. Nna no mu na abrane akɛseɛ wɔ asase so. Na akyire yi nso a Nyankopɔn ma kɔɔ nipa mama ho na wɔwoo mma maa wɔn no. Yenum ne abrempɔne a wɔwɔ din firi teteete. Na Awurade hunu sɛ nipa bɔne dɔɔso pii wɔ asase so. Na wɔn akomam adwene nyinaa yɛ bɔne nko daa nyinaa. Na Awurade nuu ne ho sɛ ɔyɛɛ onipa wɔ asase soɔ. Na ɛyɛ no ya n'akomam. Na Awurade kaa sɛ, mɛpepa nnipa a mabɔ wɔn no afiri asase ani. Ɛfiri onipa so kosi ntɔteboa ne mmoa a wɔwea ne wiem nnomaa so. Ɛfiri sɛ menu me ho sɛ meyɔɔ wɔn. Na Noa deɛ onya adom Awurade anim. Yenum ne Noa awoɔ ntoatoasoɔ. Noa yɛ onipa tenenee a ɔyɛ pɛ wɔ ne brɛ so nnipa mu. Noa ne Onyankopɔn na ɛnanteeɛ. Na Noa wɔ mmabanim 3: Sem, Ham ne Yafet. Na asase asɛe wɔ Onyankopɔn anim. Na ɛneɛden ahyɛ asase so ma. Na Onyankopɔn hunu asase, na hwɛ, asɛe, ɛfiri sɛ honam nyinaa asɛe wɔn kwan wɔ asase so. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa sɛ, honam nyinaa awie aba m'anim, ɛfiri sɛ wɔn ani ɛden ahyɛ asase so ma. Na hwɛ, mɛsɛe wɔn ne asase. Fa ɔwawa yɛ adaka, na yɛ mpia wɔ adaka no mu. Na fa ɛhyɛ tare mu ne ho. Na sɛdeɛ ɛyɛ no nie, ne ntwimu basafa 300, ne trɛ basafa 50, ne kron basafa 30. Yɛ adaka no ho mpoma, kosi sɛ aka basafa baako na ɛduru so. Na si adaka no ano pono ne nkyɛn mu, na yɛ nsamsoɔ 3, deɛ edi aseɛ, deɛ edi ntɛm, ne deɛ edi soro. Na hwɛ, mede nsuyiri bɛba asase so ma bɛsɛe honam a nkwa honhom wɔ mu nyinaa wɔ soro ase. Asase so ade nyinaa rebɛwuwu. Na me ne wo bɛpam ato hɔ, na wakɔ adaka no mu. Wo ne wo mma, ne wo yere, ne wo mma yerenom. Na fa ade a ɛte aseɛ nyinaa, honam nyinaa mu 2, onini ne ɔbedeɛ, kɔ adaka no mu. Na onya nkwa nka wo ho. Nnomaa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne ntɔteboa sɛdeɛ wɔn su teɛ, ne mmoa a ɔwe asase so nyinaa sɛdeɛ wɔn su teɛ. Wɔn nyinaa mu 2 mmra wo nkyɛn, na onya nkwa. Na wo deɛ, boaboa aduane a wodie nyinaa bi ano kɔ mu, na ayɛ wo ne wɔn aduane. Na Noa yɛ ɔsa, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no nyinaa no, saa ara na ɔyɛɔyɛ.